Obi na asoma wo mo eye kana na wo mo ne obi aye nti obi na soma ase mbeku no enka opemfo ntimi megena ka ho se awo aka no na private car wura hu no mobo osi na Rɔbbers aba be robo no na wo ne obi ani asam na obi aba be ho sa na ta sa branch ni ne obi wasam na enna me ka kira wo se ade ne e plan work ne sa ade opemfo nso de nka obi a wonyem wodi ani me ekokum obi di hie wo yo ba ukura yefunu akwala dam Nyankopɔ onye ne yemaye ade hye sabre wodi wani kiremu e wo kwada so ne mpotam mu hono mu akoya reho sempa esan abrantemu na watu anananom e wonsi edo emrantie miensa ene pemfo baako ne kodi ni se wo ya sabre wo makopiemu e wo court na nsem bi sesisi a eya na eye hunhum mi ne di akire ana se nyame na amakwan se sa niema we ensi kwena isha e wo menchen e wo hakame ho e wo abra ne no etwetwe enkomo Arafonom yensa ka Kwenaisha said ye kind no kame ho na ye nim komo Kwenaisha ye mo akwa ba e de batu maji mo wote se mo boss ho ye nyame nka mo nyina mo ho na wo mo ho ban amen na adwuma no ntumpon enye esan musuo ka nkwanhye yare emfiri ne so wonyi abaifo akwan firi ne so wonyi atamfo akwan firi ne so da bia nkunimde wo mo ne mu saa nko amen Kwenaisha nanso ya saba abranti mu no a kire se wasi abrabo kwan so anka fe ni wo be pejapade e de ama na yire ne ma enipa bonfo obi akuma abranti obi na asoma wo mo eye kana na wo mo ne obi aye nti obi na soma ase mbeku no kana na wo mo na ba pemfo de eye de ne de wo ya kana na ma ne ye enka pemfo ntimi megena ka ho se awo aka no na private car wura hu no mobo osi na Rɔbbers aba be robo no na just ya dia e wo ho no ya dia e wo ho firi tete se no kame se ya doso wo man ni mu wo mo ye de number no to so na wo mo fra ye be bɔ mpaye na ya hwese de onyam kopon ne nananom be ye na Kwenaisha se eba ne sa ebre na so se sa ne ma ni nsisi enna nka se ye nipa na ewo mu no mrante ne mmaba wa abasese no mo na adane wiase na butu wate de benchura na se abaya nam ho wacha no ho adeja na nofo ne bibia agu ho sabi no to ne na se nyina agu ho ka ho se de wo ye no enka se ben mante na sabi wo ye wo yi ton wo ho ama motia enna abaya bi timi ware buru mfie du no wonwo we wa dama de be chena no ho asese sabi oni be ma na ada ana be ma be si ne pen ne obedi no wakọ wonsan ma bio enu ni nyina na ya na ye ni nyina sa na tie mrante na aba no omma ba no omusunu omma wi na ehye wo sa ukwesi obi ba pe wa pe no so ama oni sa wo na wo ne be tena se ana no no obi na wo ho enam te wa be do ne ti waja ne pakoro na kire wasan aja na yaya wakwa akwafa oba afoforo sister bra obebo odua wochi wa mbodu akra na odumi wa be ye adwuma na saa die ya wo mu ya branti ya wo kasa ye kana na no obi na ahye wo mu kutupa amo ma ba ye saa no saafo na wo mu die na wo ne obi ani asam na obi aba ba ye ho saa na ta sa branti ni obi wasam na enna me ka kira wo se ade ne e plan work ne sa ade opemfo nso de nka obi a wonyem wodi ani me ekokum obi di hie wo yo ba ukura yefunu akwala dam Nyankopɔ onye ne yemaye yema no nso nyame mo ne mo mpenafo ne mo yerefo no ho ban madi bia ne mane ne na ba ma se bi osi ne fie chance nso no eji mantam chance bia no de okohia no nyame fa currency spiritual marriage na me kan ye no anie wo ba laje se du kwala obehya mo adware sabi obi be sori nya duabon so na ne yemu ahye na nanse atata ne yefuna ai kakraka ya poison aduane mo enti ukọ wadan fofie na wo ma nsuo na se ne kokromotie wewura mu a wo de gisu so wanya num nsuo mennom ana wadan fo bi be ma drink bi na wo tu ano na wa hyeda ma kokromotie wewura mu a wa poison hwe no wannom ana wo ne wadan fo apie ai ade ne hye ne kokromotie mu to de hye nsuo mu ana aduane mu ana se drink mu na wodi ana se wono ma wo bewu enne ma ni pana na furu ahye na se atata se duabo enya duabo enti ne nyina laje se du kwala wo ye tie na supam sabi be ma odobna da na be ma oye be ma so na be ma ne ntimi nya adwuma yare afre ne HIV edam woton ade ayento won kwa de okotene kuma so dwom kran dwom obetimi de won saso mo no amade ase wo pesika
alaje se di kwala obeya kawa no de amawo obi o wa buro kire woni krata na afa na pese ukọ unya kwan kọ wokwadura mbeze se wo ye be ma na oba ni ma be do o passport wo ye oba nso na be ma no ni nyina ye sunsumu asem awo na wo pe kokọ na edi unya na hepatitis B fibroid etwere edam ensa be ma ni monya fo ya tonse de asini asase asema na court asema na hini asem ana wo bre oba ho afa de okọ no ho ade o so wo mpewo oba so wa buo be ma ne se me buo wo kina wo gina yi a wa ame no wo ja na akofo oba afoforo me nua be ma be de na wumu wo ye hunkura ebenya wo ye duabo kese enti obi a wato asase na ye sa pese agifiri wo nsem no padlock no wo ho ana hini ato ye pese ye ofragadam e wo ho ma wo ana court asem ni nyina gina ho ma ana akopɛ adwuma ko na se adwuma no ye o se ya alaje se di kwala wo hia adwuma wura ne di eno ano be hia adwuma wura ne di no insha Allah enti yare afre ne etwere edam koko me wa buro kire me ni krata me pese me kɔ American lotto na wo hia wo to ade aye nto wo pe friends kunfa ekunu samana no wo to eno na o ma ka wana mala Kenaisha praye ya ntakra hye ho a ya bo wa ya fra ne kabiri ai kabiri so ne dwumadie ne sen kabiri oba wasisi bema ana bema wasisi oba no wo ba alaje se du equal wo ya obeka mo abom se owu na betetem ntem ana sabi bema wone na yere wo ho na wone nam no wopema wo ba alaje se du equal wo be ye we dia mo sister fato wase wai eno ano no bedia nko na enie friend se bedia nko na enie wontumi nja wo nko ba bia ebia me no ka se ode epu edi unya etimi gu sabi na nana mesere meka se bia wanya o mense so bekọ na yensu ka ne nyina wo na duro ho abema obi anom wodi bibi sabi wodware wia wodi bibi fefa hemfie wo ebekọ me na nana a ode nsuo ma me de kire wo no wo ye niam bebire wo ye niam bebire obo ho ban wo ma awo so wati ase wo ma aware sikasam nyina wo ye akwantusam a wo ye kratasam a wo ye ahini asam a wo ye me mo we yare dizu interese alaje se du kwala won ana afa ya wo ye no so tie papa no ade ba kwa me pe na asem won charge o wo sika 100 million se no se fabra kura na eniema na obetoto no ena ode be ye wadwuma ma wo ena de etoso mienu no secretary wo ho wo frɛ na sanya kwan ahye na fa na se be ma fa wo ye me secretary okay what you see enti manka se hwe number ne keke wo fa na frɛ me mo yare de su nkire se da bi alaje se du kwalo wontumi nye sister me donya me so afa wo hawo ma how bi ode baba bia no papa no nyankopo acha na dom ani acha de obetumi aye na sekan yi ne dwumadie ne sen mo de bra na sekan we no yemfa ndo sekan we eye adwuma bebere ekọ ba bia sa sekan we ekọ ba bia ba bia ne sei sesa bi wo aburochire ade esa na ntwie esaw aponche saw kraman saw wo da nsuom nana obeye we di amo emfo ne ba bia wo okay ye be package ne kama e di amo fatu dem ba ifo ntime mma wo nchen ani boni bi ntime mma wo pacha Kenaisha ensam no de abrebe ba o me hu no se de ati apomode ensam e ka ho ti na abrebe etu anamo e de ba ya bre no enya ya bia no e de na wo ka kire ti e de me ka ne se messenger yumba ka se Kenaisha me messenger no se me no ye bibia na salaje ye bibia wia otimi suma messenger ma na ba ho ba bia wo bia otimi ba ho no obetimi aba oba so ba betwitwa ajo be ye dwuma ni insha Allah e ba wo ba nya kwa no wo bo alaje se du kwala odi ade na esoma no wa ba bebo ho ba akopensa ade be cha ho ma chetere no wasan aba enti fa number ne frɛ me me number ne 055 123 2721 055 123 2721 Kenaisha e beda wase papa so je brema adofo no aha na ye de yenkomo nyina esi ya Kenaisha number e na da screen ase ne fa na frɛ no de ha obia no bomoden se obeka kire no no wepa no yi e de amount 2 magi eche so ni dwaso hema e na meje so ye be se hye